onyame ne din na soro ne asase busua wo soro wonu se busua wo soro Okay. ye wo busua wo asase so ye wo busua wo soro Okay. obia to onyame din into onyame ho to no badin a obonsam eye din a wode na to onyankopon Okay. and ade bia nti sa no onyame din no ye wo side ene ye wo nice ase ye ifa latafal ye wo papa ene ye wo bone ase ye wo na ade motoro bojo bebre kura nim enti eso no din a wode ye ne wo ye no na eso no din a we di ye ene obi wo a wa so kanere so so wo den din Okay. and to actually say behold I send an angel before thee beware of him for my name is in him suru kasa Okay. amen Amen. and to obi so kanere also din mu ben den din mu o say behold finally breathing be strong in the Lord and I didn't know oye wo din ben ogwan no twa abronoma no twa ebinu gusu twa abronoma Mystery TV. In the name of Jesus. Abusia mu akwa ba de ba Mystery TV so no masere so me subscriber tim no so e de achema ya no wakai se wo de ba no be ka se ne be na upload ni to mpo ni first person ya won sa ebedika ka abusia ene me ne Prophet Dr. Abednego ne yesin kunya ba be di sunsun nkomo se wo obi a wo social media ni so wo se asofo ene akwancha hodo ya etwagu oga na ha de ene abusia eye wanim se na me ne wo ka se allegedly asofo bi din epiepie ene akwancha wo ma hodo mo ye yansa ena wo mutimi enya dom wo ma sori dem ho na eno ena epia bedi hu komo na ebisa wodifo se asofo ene occultism ene enenya mesom ne sei ena ne masite na ansa ne be entabusia meda se wonya abre na de ko hwe video yi ba ya fei yenko odifo ho na yenko ma na kwa ba na yenfa komo no enhwehwe se na ansa ne be ko odifo ho no mesere se yeko no obemi subscribe to so ne bi kan kan ya na mema ore fi se wode be ono so be ka ho ya na wa hwe ama foforo nso enye bi ahwe kam ho na ya fei ni komo Yekɔ no man makro ma yenyi prabu wɔ kwan so wolala ɔdɔfo hede ne wo hawe de ne wo dadwen yare be na aye kwan kwa wodi chinchinchinchin a wonya no aduro ene na me kanfo Raboni Spiritual Research and Divine Medical Laboratory ediama eye Prophet Dr. Abednego ene da no a wise man will hear and will increase knowledge but the fools despise counsel. Prophet Dr. Abednego ye odifo a eweye mremu awurade eyi no ama wiase se sunsum yare bia aye okwanko a Dr. Edikre wowo ene na me kanfo Prophet Dr. Abednego Invisible Teaching Hospital powered by Castoplanto Technology kai Prophet Dr. Abednego enye pray for me inti hwehwe Prophet Dr. Abednego akiri kwan wo insanwama do akiri Oreku Liberty House adase Fred Dr. Prophet Abednego 020-859-9576 na say 027-8977-215 introdofo kai se wo twiri bibi wo so na semba na bibi kram Eye power eye oja eye prophetic the famous agent D me tell say mystery of mysteries e mystery TV so Debia with Dr. Prophet Abednego Prophet Dr. Abednego e mystery TV so nyame shira say wo be mystery of mysteries on Mystery TV with Prophet Dr. Abednego, the scientist wonder mind. Yeah, hello. Your friend Auntie Linda. Me just in here, I'm an actress. Me encourage you to say, on Mysteries of Mystery. YouTube, all the social media handles, any Mystery TV. On follow now on Prophet Dr. Abednego. He's so powerful. Luke 6:46 say, why call you me Lord, the Lord? You do not do what I say. Repent, I've told you. Tutukafu onufu ayabusumo kakulumu ankasa monim edini ye aka Alafia edini ankasa so ye James Clark actor bakope na me catch am say mo hwe Mystery of Mysteries ewo Mystery TV so na hwe wo YouTube Facebook anybody diara ewo abefo ntitabe so. Hello, Holy Ghost, Spirit of the Living God, Jesus Christ of Nazareth. Erode yedas. Yangu beka ho o se asemi ekoso na misre
Holy Ghost, our Father, which art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done in earth, as it is in heaven. Yo, anyway, what's a book of Mujina, most movie service and seven? That Yeah, be that's so a dear new Boko. Musande Namu. And some of the above penna was say about baby some You, Bishamun say Chiramapa. Aquaco soon some. Videos be abeto be social media no some for a din komo. Yo, Nina ye akwantra, so for bisu say ye dema so for penifo bi organa ha. And no nam so ma woma sorry dem abomani ade. yo, And no na ye bisa say and ne Christianity any occultism no. Saying the name is it. yo, Amen. Amen. Osuru na asase ru anya soto for Japan da wase. Eja obisa osuru ni fam asase ene suru. Wase. When we talk of occultism, we are talking about the hidden laws of nature. That is the world. Ene suru wiase, ene wiase nso ho. Ene ye wo suru. Enti esono suru akwan. Ene suru asase akwan. Okay. Na ye ne wo suru se ye meka osuru akwan. Na so ye ni asase su kwan. Okay. The wisdom of the heaven is different from the wisdom of this world. Amen. Amen. Moses, emra no de bai no, wangoje wo suru. The law of Moses is not from heaven. It was asase. Mountain Sinai. Everybody say wuram. So behind the lake hey, and a popon we no wuram. Enye nyame ne shia wo ho no de man. O chance obeba abesia no ho. Wo tie e ye nkrofo dan. The popon nkrofo to Sinai nkrofo tim. Okay. And the obe chance mo nkyere ni on hwe se ne wo ye wo so. Na nye suru nyama no de man. Odi for. That dem say bibia no ye program say ya. Na asa wo pese wo yira ya adwen bi na o kan some. Moses did not go to heaven. Has never and yet go to heaven. Woman na was asisi. Me no woman na kasa. Okay. Ati for the for the Bible be no okosoro ye. Okay. Mo bebo mama nye me no woman kasa. Okay. Ni an edune so ni an me mabaje ne baton kra no. Oso ho nko ye. Odi for wan baton no baje. I said you we ye ne kwa. Ya de ma. Okay. Onya won nko ye omo ho. Enti enye nyame na eni Moses O nyame na no shia. key appointment Yo. eno mu kohia yi Sa enti se esan se Moses enti mi fa honam we nkosoro no enye no tire nyame di free suru be hia ne se wonje no fa mbra. yo Moses oye nipa is a mortal man. Okay. Enti won say mra honhum no ba du popo ne so. Enya su popo no nto wura popo no. Ndo be pu abankra nkrofo ntimi hwe nanim. Enso sa de we shadow. Esunsuma. Okay. No de man nyina nya suru. Yesu no fi suru. Nti nya Yesu de bae no. Enti se Moses po won tuma hwe nanim a na ne fi suru. Obetuma be. Osi ye bese no se Yesu Kristo nyankopon ba no ba ye ne no bese o de uti so wia. O be sise ya. Okay. Amen. Amen. Enti no so be sa suru ne asase a esuru suru na esuru asase. Enti no asase su nyama wode ma Moses. What ogwai eso kendre eye invocation adoration conjuration. Ogwai nantwi ne twaniti ne de moja na pete ne de guare ne sra ne enum. E no say ebu ha monum mundi utie Itie. ena batu tumi bi wo ho a onum bi udi wo ye chiu eye moja utie Leviticus no o say behold I put the blood upon the what or tell security when enti na ne oko baby no say obeje ogwan moja na ade na ade ade wo ansa na adom ni fi soro ba de wo soro adom na e wo no kware ena ne e wo ha ne shadow. The law came by Moses, but the truth and the grace came by Moses, came by Jesus. And the Yesu na de no kware na bai. And this no kware Yesu na de bai da na e wo ne da de. Atro na da. So it's not eternal. Okay. Any other Okay. Period, ebesa. Okay. But we are talking about the world without end. Okay. And the soul the firm is sumly high, the spirit and the flesh. The spirit lasts against the flesh, and the flesh lasts against the spirit. And the also be no that's who you should most no a law now. Well, on also be a need any anokusha and an any Okay. Na yam farmer. Okay. As a what trimu year or cultism no a sum practice. Yes. Okay. And yet a high. Debbie. Okay.
Therefore, wo kasa so kyerɛ sɛ titiri na yɛ sɔ candle yɛ twa nnwan ne adeɛ. Ɛnɛ yɛhu sɛ asɔfo no bi ɛyɛ saa adeɛ no a wɔn twa nnwan, wɔn gye candle, wɔn yɛ akwankyerɛ ahodoɔ ewu ne adeɛ. Wɔn kyerɛ sɛ ɛno na ɛyɛ spirituality. Na Christosom no deɛ ɛyɛ religion, but Christosom sɛ nyɛ religion yɛ deɛ ɛyɛ spirituality ne yɛ nti wɔn a ɛretwa nnwan ɛresɔ candle ne adeɛ no. Wɔn na wɔyɛ sunsun nnwuma n'ankasa a ɛno ɛyɛ real practice of Christianity no. Wodwene ho anaa wodwene ho. Amen. Me say you was so. Eja yedas. One say what is all power in heaven and earth has been given unto me. And the otro gwan otwa no Onyankopɔn dim be mu no otwa. Odi fo yɛ na ɔsɛ Nyankopɔn di mu. Nyankopɔn di no Nyankopɔn say ade bia wo wiase bia Onyame ne di. Obunsam kra Onyame ne di. So ni mo. Odi fo. Onyame ne di na soro ne asase busua wo soro. Wonu se busua wo soro. Okay. Ye wo busua wo asase so ye wo busua wo soro. Okay. Obia to Onyame di into Onyame ho to no badi. A obunsam eye di. Wode na to Onyankopɔn. Okay. And the ade bia nti sa no Onyame di no ye wo side ene ye wo nice. Ase ye ifa latafal ye wo papa ene ye wo bone. Ase ye wo na de motoro bojo bebre kura nim. And the sunudi a wodi ye nea woyɛ no. Na sunudi a we di ye. And obi wo a wa so kendrens also wo den di. Okay. And to actually say, behold, I send an angel before thee. Beware of him, for my name is in him. So kasa. Okay. Amen. Amen. And to be so kendra also dim then dim. Also, behold, finally breathing, be strong in the Lord. And I didn't know why you dim ben. Ogwan no tra, abronuma no tra, ebinu gusu tra abronuma, tutu abronuma ma yebida. Meaning said I was. Okay. Benkeso, yes, Reba, Oziana, Oguda Benkeso, me were in me were both black and the white, meaning because a muna me were answer me fee soon by I'm. Okay. And Tisana were in a sumo. A museum, Saman Frebo, some 70 a sumo. A bay some nay sumo. In the high age, why different. So we have the taste, and the yes, be car, a sumo once and to be granted you. Oh dear, because I see the taste of the flesh, F. Not because I see some temple among JD. Na meda ka so asem no moti. Amen. Amen. Ti Yesu no kuta no kware. Okay. No kuta so no fam. Okay. Amen. Amen. Yesu edu ba bia obi ani afra otutuntu esu gu fam ta o dikiri aba kata o no da kata ko ru onso no na ho ato ade na bi ho o se ohunto wani mie na bi ho otiti anya ade na komo de nkrofo o je brodo na wakasa abai that's spirit na change ade no bubu Peter jema o brodo 5 namu mienu no bubu e wade ne nsem eni kenten mu obewie ne na ka bebere wo ne nsem na kenten a asa aka no so be say 12,000 dad different I know guys obi ame na nka wa me Okay. o wade obe nsunko bia ye na nsu akọ Okay. but o de ade ma unu mu ya na ada ne nsu o de ade ma unu mu ya na ada ne nsa Okay. professor o mpensa o se mo nsa nsu ngum wodie It's ready. o wi ana unu mu ya na ada ne nsa what I say okuta soro ne fem amen Amen. na o ye wo henedi mu Nyankopɔn. din a o ye no ni most important and obi so kendra obi o courtesan then din mu o courtesan say o de banche any ahaban bi guso a na banche no ada ne brode na jawa ja say knowledge of this world Okay. e wi ase so nyama but o ye wo then din mu obi kote ahaban kro na no obete onuma o ye mu kawa na ejai obi so ba kote ahaban onu kote first no oyi ne ho o de nkosua o ti afem o ye biribi anse na o ti ahaban no o so kote no wan ye hwe enso so de ma obi no nipa kro so ne ye mu ka onu so ne ho aton difference be na wo Odifo mi sa sɛ obi betumi akɔ obi betumi ayɛ Kristoni na wasan at the same time na wapate occultism ana. o ko practice o kote so ko sua wiase nyama no wiase nyama no wunim de da ye de ma Moses okosua e wo Egypt. Okay. Egyptians are not of Christ. Okay. And the Egyptians are only na wiase nyama. The most important 40 years ni no no sua first. Answer Onyankopɔn beda no when the children na osama no
then what the true one okuta aba na odi boho na dani owo wonu su kuta aba odi dani odi boho na dani de owo enye de semo owo e aba na nya ba but Yesu no we Moses oye wo hinedim onyame dim ba mu otumi sisa we nso odi boho ba na dani pompo adani wansra adani ntonto eye anaye nkrofo nso ma nsuo dani moja na dani then din ya okuta di eduma that matters and Jesus said be strong in the Lord ye din ye nam wo Awurade mu and Awurade so wan be kire Awurade they say hwan ye Awurade a woni mu okay wo hwan ye Awurade a woni mu a what enti onu no Yesu Awurade amen amen and ade bi a wo ye na nya Yesu a ehna bonsam asa daddy ebi mu wo adwene bi se wɔn a ɛyɛ Christianity na wɔn edi Yesu akyi no wɔn no ɛba abrabɔ mu a asɛ wɔn ho kyerɛ wɔn paa but wɔn a ɛyɛ sunsum akwankyerɛ wɔn bɛka ne sɛ ɛyɛ occultism practice na wɔn de bɛhyɛ nyamesom mu no wɔn no deɛ ɛna sɛ adeɛ no ohia ɔkeka nneɛma bɔ mu a ɛna ɛyɛ na ayɛ yi ama no aware no ohia nya afei na wɔbɛforo bɛkɔ akɔhyɛ fast mu ayɛ kayo ɔkeka nneɛma bɔ mu yɛ pie yɛ ne kono no wɔnya sɛ bibi no pa asɛ wɔn deɛ no mabrabɔ no ɛkɔ thoughts bibi ohwehwɛ bi ɔmo setimi ka but sɛ wode ba Kristo mu deɛ afei na wɔbɛbɔ mpaya bɛkyɛn ne yɛm kɔma yɛ lengelenge so na de ne mma amen Kristo say for lack of knowledge my people are destroyed the Kristo ni o bre o bribia mu a ne nsanka no oni nyansa ɛne sɛ ɛnyɛ nyamesom no na ɛnyɛ sɛ ɛyɛ nyamesom de so sumu nyame pepepe so bo on bo dwama on bo kro no nyɛ so after no oni yere oni kun o yɛ bribia nyi okay for lack of knowledge my people are who the Christians okay the Christians are perishing for lack of knowledge amen enti se obi ka bibi boma na owonyansa wonya oye no na din na oye nso oye wo din ba mu okay and the din oye no mu no and na also they that know their God anamebwa they that know their God shall do exploit na wo ni mu nyame ebi na wo nyame ne boso en se wo pass we nso de onim se onyame ni Yesu and you try say Yesu be fi so baba so onim say Yesu say behold I give unto you power mama unyansa nim dey say wo ye there yeah and then the because is nkrofo be braba osofo maya anti payere ma pekuru ma osofo ko pekuru wo ye kwasea wo gye ho ti wo sa na wabo abere wabo akokora e ko payere nso a eyempabo eyakomche ɛnza no so wokɔpa nya akɔmgye odifo wa mmɔ mpa yɛ ankyɛ nkɔmmɔ ahumanya mi anyi correct woman na so what candidate ka tso nyankopɔn mepe Awurade mepe yere papa ka obi a ɔpɛ yere so mepe yere efi so mepe be efi so mepe nyinkyɛ nimde efi so yɛ osoro ne yɛ ofam de ento ka sɛ ɔpɛ ayi kunu a already no ya wari ama wo fie de da okwa no po ba no yɛ nkɔ papa no ma me o se twɛn ansa dabe na obeba mi nche ofie eya ameba onye sika dia rikitikiti no aye den waba ana ehia me nwumre be 4 5 yen kofi a ekire dabe na ebe ko ma me ho ekire onya sauce kintes a no aye den ndi den na o ka kire onu okay bibia kire so mpe wo ne mpe wo kire no wajimi amen work of 4 bands of 18 years 9 years na onwu ma wa den na o ka kire oh say bia na the problem bi na say awon ne kwa we problem ko okay what hwehwe we na ko hospital we na bo ma ko dinsini no wa ko hwese na wo de no ho e ho ani no oyare na oyare we na bom atu anam akọ asọre akọ usofo wa ko hun oyire okunu mu nkodo so nkwa oye papa na oye jimifo umu hiaba mu aware mu nkodo mu nkope ba oso nkwa what you say now untiase and they edu 45 years ubetiase one will be no than abere wa pakura ubetiase now untiase munko na munko peba they say ompe baby amunko no kra e so kire kwan a mubeko de nyawo oba na obefo so obema say yenko na munko peba e so obema no hunyansa say onu ni 3 wo fie ho to no no wawade dia aware emu inside ade eba the one is a for so copper ban and does a monk now so nkwa say be man ni free
ọba ne ọbẹ̀ma ne kẹsì sẹ yẹn kọ na ọbẹ̀ma ne sọ nkọ a ọsẹ na yẹ dáadé ọbẹ̀ma ne sẹ yẹn kọ na yẹn kọ pẹ ba ne ntí a òun wò ba sẹ yẹ mi o sẹ yẹ wo yẹn kọ na sọ nkọ a dẹ́n na ọka kyerẹ ọbẹ̀ma no. òun pẹ sẹ ọbẹ wò. òun pẹ no òun bu no òun bu no òun tie no ẹnẹ mmaa bebree ntumi nfrẹ wọn kuro mi wura wọ́n sọ mu no. o ke kwasi o baby o oni kwasi ade huni Daddy. mi wura. Mira, se mira ko ba hani no ya se no. He put it away. Once we na ni e so ka kire safo ma no. Nda hi ni. Odi fo ye romantic. Then ni. Babe, say can you be a babe? You are baby. You obema titi to aya kwada e baby. No so e de baby. Baby Jimmy 40 to ọba bẹ ṣẹfẹ baby na ni tin na popo bibi e so ni mo da Ọlọ́run so baby na ne mo so tete ewura dey Lord have mercy, Christ have mercy. Hallelujah. Oni lanu na Awurade anajuna na Awurade mo ma se me nu another trick about oyase. There. So Awurade mi bi mo. O se o beti no. Na ero tanka no abofem anameboa obeti na tanka no abofem wati obo na tanka we abofem na nkrofo ko fa petrol diesel na jatum wo Na mo nyina hye na no bi si ro kwan yi so. Amen otie Me tie daddy. obeti na ka ni nipa ni nyina abofem ba na nipa fakase aden ash nse Awurade Matthew na mi kura sɔfo asɔre bi ɛwɔ nsawo nkwan so ado egyina hɔ ho gbura tra ahye asɔrefo no na dwuro bɛɛ na ɛyɛ tanker drivers no sɛ kaa ne bɔ fam na ɛhyew a wɔn hu sɛ tanker driver no ɔhyew bi articulator driver wɔn hu sɛ wɔhyew bi ana wɔn hyɛ sɛ se eba se won kwa sacrifice se won kwa kira kwada bia ankoku wan kira opemfo bia ankoku na mom ne ka ne mbofem na petrol ne nsen na wo de besin kofa na jimifo obakofa first one no de akohwe ego eho ye do second one third one no nto be frankrofo aka no anameboa e bia ne nkwa na ekọ first nti okoko sisa open we ne gallon no mo petrol no more diesel no more into obebon crofama ne one 20 third person third time no na why there ayem ma ne jani dem wom ashiobia but tanker driver on sap one bottle atrimpo we gwanko Yes, and yakosu nyina e sacrifices amount for ye. Spiritual sacrifice I wo say ye mekum obi antwa oti o hu ye you kill themselves for lack of knowledge. My people are destroyed. And say ja Awurade kuma nyina say hweb kwa wo fa so ko nipa wo say nipa innocent people obeti ni be do here ni obedi kra edi ka abofo ma ho mpa oba bi ntra okosisa petrol okosisa diesel obeti na otika ni mo nti na anu ka e hye we asori ne ko osofo na ehu wante asori ba bi enu anso dai enti onyame nipa bi anim a obehu so dano ye ko kwan o na ka na abofo nti obi ehu enti o se ka obofo mna nti bi ma sana daboni ade enti ne se woni mo a sa occult practices no ni ade ni na there's nothing from Satan free. Black magic and of pact. Occult biara e wo pact. Sa na onyankopon so e wo pact. E wo nhisen. Onyame ye ma wa e wo ni obeji. Obunsam ye ma wa e wo ni obeji. There's nothing free. Okay. Asempa na ode ma o. O so ode ma o kwa. Tufa koma kwa. Kwa na ode kwa koma ode ko yobi. Ode ko chiro bi. And this an obunsam so person obe double ska gariska for 100 million bra obenya 5 billion anameboa into oji wi a na ska no on ma wo di obe ya no ma wo kum aka ho oje Metie daddy. Metie pa. ti wo ho awudi 70 paponi se mo wi as ekoso and this is here sofo na wo pese onye te se Elisha on pese onye ni petit na onye se
Ube na nsa no asaba. Enti saa de kohwe gua. Lord kwan ne yesa enti se Lord kwan no car na abɔ fam ne nipa 500 200 300 ewu a. Na ya akɔyɛ ye samanfo na atɔfo na mfiri hɔ a. Asere mesi a ne nsi. Ebesi. Nipa dodo mpo pɛ, nipa pɛ dodo na nsamanfo. The Lord kwan no so. Debi a omenya moja na wonya. The moja nso egu hɔ hyew ya na ya den. Ya sisa. Say near na anu ada esi ye wo se ye kɔ bibi wɔ kwan mu hɔ. Na ina na ebehu sɛ nipa na ewi ye yi ho afi. Odifo omo hye beyond recognition like ye hu po say nipa so esi ni obinti ni oba ni ana ba ni. Enti no menka ya ɔma ne bo ama enti sɛ wo hyew no wo firi hɔ anana wɔ. Okay. Ɔmo ndi tama ni wɔde pass no nipa honam na wɔde kɔ na nyɛ spirit. They say one person spirit ne try nwire no ɛsɛ wo yi wɔn mu nwire no. Then spirit make them say wɔde ne kɔ no aka ne part ne na yɛ sɛ ne sa ta ho be fa. Amen. Amen. Enti accident bi ebesi wɔ kwan ne so no ɛsɛ wɔn yi addition no mfiri hɔ. And yes, every time you are that spot will be a hot dangerous zone. And some of our for you there be on the market and above them will be few moja will be because what pen profit do account no one does. Daddy ready yen hwe Yo said the woman who says tank ye wo for me kra ne nyina no e sacrifice amanfo eye na bin bisa se okot sense me aye ken yo wo se bone wo ho papa wo ho obi aso yen sentreni yo obi yen wonwade sa ene ye hwe yen sori a asofu ya sori dan mu aboma aware ne adansede ne ade ekoso wo yetu ye hwe politicians ni mu aye wo politicians bi a openly omama betre se obo yi call asori A and asori B enu achi no omo sign wo Freemason ahodo mu a ni nyina no nyame no ema kwan na se nyame som no ma kwan se wo be join ni kuo fufuro ade eta ka nyame som no ho enti science ben na kire se nyame nipa we ne practices ya wo ya na ne yema wo dey de se we dey ye occult practice na wo ye na we dey nyame kan wo dey open science no wadwon ho awie na akɔhwɛ obi science sɛ odwon odifo se watwose yenya nyame foforo anka ye ho okay minimum nkrɔfo bi ho abɛka kyɛ prophet Abednego woni sɛ wasɔ nkrɔfo ma na so awurade abɔ ma na de da ɔbɛfo bi antumi ba wo ba wo bɛhye na agya ni wa sɛ ɛhɔdwo so bi abɔwura yo baby watakra so bani togo kɔ nyina opɛ sɛ nipa ne dɔso a na opɛ sɛ na nipa no opɛ sɛ wɔ mra ɛwɔ ho ade a wɔde bɛkɔ okay yɛ akokɔ nipa wodi akokɔ nipa mitire no akokɔ a wɔwuru gɔgɔme ɛbɛba ɛna obenya nipa no asɔ dɛm ɛna yɛ wɔ gwan ogwan no so wu na dɔ gɔgɔme na ɛho nipa na ɛbɛba asɔ ɛna yɛ wɔ nantwi ɛno nso wu na dɔ gɔgɔme a ɛho nipa na ɛbɛba asɔ ansa na wɔde nipa kɔ ne kum nipa na wɔn nso gɔgɔme obɛpuru nso ɛna asɔ dɛm na obi go do watakra so sese wo ho ende ya de wo wiase wo pese wa sori ye ma e wo se na obe but bia wo betua ho ka e betumi ba se obi betumi akwa asori na anase obi betumi apate se okote practice ya wonnim se de ya me ye okotism na me ye no onnim se nyame fufuro na okoji tumi obi akoji tumi oni okay ende nyesa o practice o jibribi o pebribi o koye bribi nti woni tua na akwakoye ana onim ogoji skedura opeska onu se okwakọ peska se wo se pempi no ya na wo mo akosunsun wiase ne niam na ba no become story no o si o mini madamfo bi na menim se se na ne ye kwakoye me hu ya ne se wo di me awram onim se na wo kọ no den ni na adwe a ode koy okay so pebribi nti na okoy but ade ne so ye nka ye nkyere se okoye hu sunsu ni okay amen amen so person unya hode o person tukwan o kwa bruchiri amen wie na fe de onai na obetwa na o de akwa bruchiri na sene wo twa onai na o de ko so person kwa bruchiri nti ne yesa kwan bi wa na kwa bruchiri ananye sa nti unim se abruchiri kwan nso bi a wo twa won sansa na wako nti afo benya bruchiri na wie na onai ba ko ni ho sanity amen amen ti nema bebere hinta na wonka sa secret we yenka wo we TV bi na radio bi na megusu kasa sanka papa na pam efiri daddy ye beka se enne nyame som na na se enne asori no eye tumi na ye hwehwe ne mo
anaasɛ ɛyɛ ahonidie yi a yɛbɛbɔ abrabɔtene ne de akɔ soro ahemma mu na yɛhwehwɛ. Father, we thank Holy Ghost. But you know, say, Nia, what frame in what one was one year, Juma, until or coming home there. Why never catch him? Said, Juma, when I miss a NT, yes, Okay. why never Obi ani hɔ. tie? Me na my friend, Miss Praha, why ne kind? Waa na ɔsɛ mempra. One hour, oh, yeah, now, yeah. Dabi. Timina make a joke. To suffer your yen, Obi Natchez one year, Nanakasa. Obi na I akyi. tell me, yes, suffer, why ne friend? Okay. No, suffer, you know, also your suffer with the minipa. On my children, papa, friend. Friend. On my children, also on yes, sir. Because yen sorry, yet. Mm. And son of a suffer, be necessary. Mm. To be Bahamis, bra, and a waba, so what a minute, Macachro, Aye. Prine one, Aye. Fana pra, into Baha bed, Ebɛpra. into one person of pra, no business a pra. Obi na ɛsɛ me mɛpra. To obey your software, obedience on Koya and Ankasa. Okay. And to be prepared, name the Kodia also on yet. Or the one also die, or no Kanyamas or no Sayari, and so him said if you bear for Nessa. Oh, saa no fear be foot me because na yɛnya asɔfo mo kyɛ sɛ o wɔno kora onyinsɛn ne maame nyinsɛn no na nyame nipa bi hyɛ ne maame nkɔm sɛ wobɛyɛ ɔda wo yam ɔba bɛ nyame nipa kɛse Now, sɛ why de ama ne firi soro ɔde aba. you, Mameno, in your shem common, or Yambe, the cast one says uncle. When I have vote, I know questions. Daddy. Ebi a ne maame nua bi na wadane ne ho bɛɛfo bonsam no wabɛwura asɔfo no mu na ɔhyɛ nkɔm. Menim nkurɔfo bi a wɔn kɔ fa akɔyɛ a ɔsɛ wɔyi Roma bɛbɔ ɔbɔ ɔhyɛ nkɔm ɔbɔ ɔho bɔ. Wɔn ba baako awie school onye obi mboa no. Ɛna maame na ne ba enye obi mboa no. Ɔde ne kuru kɔ saa asɔre no wɔ Ghana Accra. Ɛna wɔn ase no ewura ɔsɔfo no mu anadwo na ɔsɔfo no bɛhyɛ nkɔm. Ɛna wɔgyegye asafo no mma ne sika. Wotie? Metie pa Ɛna wɔde ma akwadaa no. Na asafo no mma no so maame no nso ka ho. Nti no maame no nso ɔdi kan kɔ asɔ dɛm na waprapra table so nkonnwa no so nyinaa nti obi ahyira wayɛ dɛ wagye. Ɛna wɔde ma ne nana. Ɛnde yɛ nkɔmhyɛ anaasɛ ɛyɛ ɔsɔfo no. Ɛna biribi awura no. Ɔsɔfo na biribi awura no. Ɛna ɔde abɛkasa sɛ wahyɛ nkɔm. Ɔde akasa bɛhyɛ so nkɔm. To ɔmɛgye sika ma akwadaa ɛdɛn sika. Onye nyame sika na ɔbɔnsam sika. De yie mu die bɛn papa bɛn na bɛba. Papa bi ɛmfi. Wɔ mmerɛ kɔ abɔfra nso tinye wɔ ne so no tinye ne yɛ daade ɔwɔ. Ɛnti asɔrɔ ɔsɔfo no bɛhyɛ nkɔm bɛyɛ biribi na ɛma ne kasa. Ɔsɛ the John 1 John chapter 3 verse 8. He that committed sin is of the devil. For the devil committed sin from the beginning. For this purpose, the Son of God was manifested that he might destroy the works of the devil. So the devil has a work to do. Double Samachiwa or the Nejuma Nema. The Juma now, a baby, so from the Nejman or Boon Samuel Juma. Oh, so we had the Bokrono, a Juma or Boon Samuel Juma. Obi or Cortism and Daddy or Boon Samuel Juma. Obi kɔji sikaduro n'obi wia nkurɔfoɔ tata nkurɔfoɔ a ɛyɛ ɔbɔn Samuel adwuma. Amen. Amen. Yɛnyɛ adwuma no nyinaa na ɛyɛ onyame adwuma. Yɛ ɔbɔn Samuel adwuma. Yɛ onipa adwuma. Nti bɔn nsa asɛm esi bi yɛ biribi a ɛnɛ ebi wa me na me se bɛpra so maka kyerɛw. Nti wopra nyinaa wonim sɛ woyɛ ɛna adwuma. Nti me se yɛ dɛn. Nti woban na wobɛpra na wompra. Nti obi ate ha dɛn na wogu so yɛ no. Nso ɔno de onim nea ɔka kyerɛw sɛ pra wo. Onim sɛ woyɛ mmɛmma adwuma. Nti bebree nim sɛ ɔsɔfo no ɔte hɔ no ogyina hɔ ogu so ka Bible na ɛda adwuma ɔbɔnsam adwuma ɔbɛnfoɔ ɔka Bible so ɔyɛ dade ɔbɛnfoɔ na ɔyɛ ne yɛ ɔbɔnsam adwuma ɔsɔ ɔbɔnsam nka nkyerɛ neɛ bɔnsam ɔyɛ onyame nka nkyerɛ onyame nsoma adeɛ nti ɔbɔnsam na asoma nti ɔyɛ adwuma ma ɔbɔnsam nti bɔ a mo nyina mo to afɔre no mo bɔ afɔre no mo kɔ asɔre no onyame nhyira mo ɛyɛ ɔbɔnsam because ɔnyi onyame. Amen. Amen. Na de yɛwie ne korakora memisa sɛ ɛnɛ no yɛbɛka sɛ Christopher and ɔmo yɛ spiritually manipulated ana. Oh Lord, I thank you. Also, the children of this world in their dispensation are wiser than the children of the light. And then we are saying, man, oh, we are saying for a hand by your Yakupomba. Until Uyakupomba, we need answer. It's me manipulating woman. Until somebody can control you.
Amen. Amen. And then Christopher Yena, then name of yes. So, Nin, yet you ain't good name on Tiasia. Hallelujah, Jesus conquered the world, no actions. Ye have overcome the world, no calls. Amen. Amen. Now upon No upon no, we are some morning to me. I do how be brain and oh, yeah. Oh, me them in purple basabasa, me the crunkuno, and so I name my worry. Ababa be of frame. Papa, my membra of America by ya, dear you, would you, while would you answer the old mammy? Ufie no yanka, unware, unwo. Na obewu na wafa ufie a wakɔ brɛ no enti na wo enti no bɛma bi aba wo nkyɛn na ayɛ basa esu asisu afa mɛma bebree nanso mɛyɛ adeɛ bi mewie pɛ masiri me mɛka sɛ sɛɛ ne sɛɛ na mmom mebɛka kyerɛ onyankopɔn sɛ ɔmma wankasa ho ɔda hɔ a na ɔbɛhu sɛ wabɛpie wɔ ghana ɔkɔ ne fie hɔ a ne maame bu afu ɛna nwa ɔba ne ɔkɔ ne so na ɔhyia sɛ wɔde nneɛma agu trailer mu abɛhwie gu lord kwan so esiru kwan sɛ fa wo nneɛma kɔ ɔnte aseɛ amen ɔnte aseɛ ne sɛ ne maame etu no wɔ ne fie hɔ ɛna watu na safi ne kuta ne ma nti onsi fie hɔ bio nti ɔyɛ ya na ohun sɛ awurade aba hɔ ohun me wɔ america hɔ ɛna ɔsesa nneɛma nyinaa sɛ wɔn nsa fa nkɔ baabi efiri nti obepue akɔ no okopie wɔ ɔno ne maame fie ne papa fie fie ne nso ɔno si ma ne maame ne papa ne ti wɔn tu ne fifi hɔ wɔ sunsun mu nti na nka wɔtwɛn sɛ nika nso bɛyɛ dɛ bɛbɛm nti nka na wɔn bɛ sɛ wɔayɛ dɛ wawu na wɔn afa fie no ɔbɛkwa ne maame bu afu ɔsi ka safi no otiete mu ne maame kasakasa bɔ ne dua yɛ na gyew safi ɛna ɔgye sɛ maa gye me safi pɛgye ɔdan ne ho a na ne so te ade kyɛn no sɛ woyɛ kwasi ampɛ ne kora awo bɛnfa so bɛn na ɛwɔ ho na wo ha nipa dwom ma yɛ ho tɔ yɛn sa maa ka sɛ bi bi na mi ka sɛ ɔma mi ɔbɛ wo ɛho ana ho yɛ ampa nso ɔnye mu ntafo esan kɔ ɔwo ne maame akɔyi mmofra nya ntafo nti ne maame abere wɔ a wɔatwa monopose mmofra ntafo no hyɛ maame no yɛ ɛna ɔde nam na ɔto ɔbrɛ ɔbɛkɔ hospital wɔsi wɔanya fabro wɔsi ade bi hyɛ ne ha ade bi hyɛ ne ha dɔkta ntumi hu sɛ na nipa no a yɛyɛ no ɛna ɛhyɛ hɔ fi dɔkta sɛ ɛna saa deɛ a yɛbɛyɛ operation yɛbɛtwa awode ne ne fallopian tube ne nyinaa afiri hɔ ansa na ho atɔ okɔ akɔyɛ operation biribi kyerɛ so okɔ hospital dɔkta sɛ ɔbɛyɛ operation ɔbɛyɛ biribi atwa ansa bra bɛhwehwɛ ɔso hwehwɛ wobɔ mu a yɛbɛyi wobi sɛ ma wontumi ware wontumi yɛ hwɛ woyɛ biribi a ɛyɛ yɛ a efi ne efi bebrebe ya efrehe awo kasa made nyinaa yedi ndị kristofo wee owe nyansa ndị wee ọbẹbẹrẹ anọ mbrẹ ndị kristofo bẹrẹ a ẹwà ase adé yẹn ase ndị ẹyẹ onyame asẹm wọn mu asẹm for lack of knowledge onim sẹ ne maame ọbẹẹfo ababa bi frame sisi a ne maame ewu 6 days me nkọ nyane no ohun sẹ na maame de sẹ ne ọpẹ ne maame ewu 6 days a ọ prophet abẹnugo ma aka kyerɛ sɛ bi nyane ewufu ẹsọ maame o maame ewu 6 days me yɛ dɛ nkọ nyane no Twam Lazarus deɛ no. twam Lazarus de sɛ Lazarus 4 days te me metumi nyane 6 days so there bi o maame dɔ no o pɛ no na nea o maame yɛ sɛ ɔbɛba wo nkyɛn bɔbɛka sɛ mɛkyɛ ɔba to nti asɛ nti no fi ne kɔ wote ɔsɛ gyagyaga ɔsɔfo me da hɔ na me maame bɛtwe me hwene ɔtwe me saa tama ne maame ewu no ɔtwe ne hwene saa no sɛ wo nua no nyinaa te so me mu na me wo na ne maame nso waawo wɔ mfo ne maame oso ne maame mu a wawu no moto ɔsɔ saman dio na maame no wo first one second one third one fourth na so mo yɛ 4 nti ɔsɛ so no mu no wo a nea o maame wɔ na ehina dia Odia. nti no 4 ne yɛ hefo Odia. nti wo nua no yɛ hina dia sese Odia. nti no na Ɔno de bɛhwɛ wo. wo na bɛhwɛ wo mu nyinaa nyame nhyira na yie Osia. Yɛdi adwene de akyi a yɛbɛhwɛ nsuo fra wɔ ha ɛna mmerɛ ma kwan me de yɛkɔbɔ twitwe no nyinaa ɛsiiɛ wotie nsɛm a papa kan wɔ sɛ nneɛma ɛrekɔ so wɔ sunsumfo agye sɛ kingdom of god ministry pɛ ɛna woba saa nsɛm wɔ yi wobɛtumi ate amanneɛ ɛhaw sunsumfo mu no wanya fa ahodie ɛde ama wo kra mekamfo 40 days plus no ɛde ama wo sɛ egu so a ɛrekɔ so dendenden sɛm bi sei na agye sɛ wɔpɛ ɛna wobɛtene numbers no ɛne gu screen ase no fa ɛne odiifo ni nkɔmmɔ bisa no sɛ he ɛna dwumadi no aduhyehyɛ ɛbɛn no wɔ hɔ no wɔnka nkyerɛ no nso fa ahohyɛ mu ama wɔnya adanseɛ ɛde ama wɔn so abrabɔ a
wo bo no message so beja comment so e wo comment section ho e de ama me all the social media handles no e Mystery TV o subscribe like no wa share na fofo so enye bi ahwe din e de Dark Gold Makra. This program is brought to you by Raboni Group, the Kingdom of God Ministry International, Unity of the Spirit in the Bond of Peace Fellowship, Nyamibechre Prayer Camp, Camp David, God of Israel, Inspirational Research Society, Prophet Dr. Abednego Invisible Teaching Hospital, Commission on the Rights of the Kingdom of God and His Righteousness and Administrative Justice, Raboni Supernatural Intervention, Ele Hadi, Barim University, Prophet Dr. Abednego School of Giftology, Raboni Spiritual Research and Divine Medical Laboratory, Mystery TV. Yakon man makro ma yenyi prebu okwanso wo lala odofo ede ne wo hawo ede ne wo dadwen yare be na aye kwanko a wodi chenchen a wonya anu aduro ene na me kanfo Raboni Spiritual Research and Divine Medical Laboratory ede ama eye Prophet Dr. Abednego ene da no. A wise man will hear and will increase knowledge, but the fools despise counsel. Prophet Dr. Abednego ye odifo a eweyem remu awurade eyinu ama wiase se sunsumu yare bia aye okwanko Dr. Edikre Wowo ene na me kanfo Prophet Dr. Abednego Invisible Teaching Hospital powered by Castoplanto Technology. Kai Prophet Dr. Abednego enye pray for me. Inti hwehwe Prophet Dr. Abednego achiri kwan wo Insanwama to achiri Oreku Liberty House. Adanse Fred Dr. Prophet Abednego 020-859-9576 na se 027-8977-215. Introdo for Kai se wo twiri bibi wo so na semba